Mame Mao Akwaba and Faumbra Ghana and Sam TVGH so wofrɛ me adwoa searching. Ebusuafo sɛ Samnaboi mpanyifo na ɛwɔ hɔ no bi akɔgyina nsu ho de bread akɔbɔdua. Penny the bread ato nsu ɛkyerɛ sɛ nipa biara a onim galamsey ho bi ɛwɔ Samnaboi no. Bread no ɛtete asa ɛna ne life ɛnyɛ. Nemo na minim sese na asi. Enti ne asie no, kada tie. Nipa biara asabi otu sa galamsey odi animu. Panyina oto asase ne gi sika. Omo a che sika ne di ye. De odi animu ono so betu ebe hunu ho a oso otu galamsey ofo agudie. Na wa sensuo no eme ye ne magu ase no. Kada tie. Panu tete a ma ne proka da me won tete. Yeah. Ebusuafo ye nyina ya asuma. Kyerɛ sɛ amanfo ani abrɛ a ɛnya asɛm ketewa koraa. Sɛ ekuro bia so hene anaasɛ mu mpanifo ebetumi aburu ndua senya anka galamsey ebegyae. Kyerɛ sɛ ɔman na yɛtimi no, yɛnsu nyinaa sɛ, yɛnsase nyinaa sɛ esan galamsey nti. Na galamsey na ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana ha no nso no, ɛyɛ politicians ɛna chiefs ɛna mpanifo bia ɔmo wɔ nkronkro so ɔmo wɔ sika ɛna ɔmo hwɛ na galamsey ɛkɔ so. Na saa mpanifo yi ɔmo tu kwan ɛkɔ amanɔne. Kyerɛ sɛ amanɔne nsu atɔ a ɛhɔ ayiri koraa no, nsu na ɛyiri no, ɛni white fita. Galamsey ɛnkɔ so wɔ hɔ. Ɛnso ɔmo wɔ nsase a ɔmo wɔ gold ɔmo betumi atu. Ɛsan sɛ ɔmo dwen nkyirima ho nti nya de ɔmo yɛ. Wokɔ China, wo ne hwan sɛ wokɔ akɔyɛ galamsey wɔ hɔ. Nso Chinafoɔ abu Ghana hanom. Chinafoɔ na no wɔba Ghana hanom. Ɛkɔ mpanifoɔ, Chinafoɔ ba Ghana ha, Ghanafoɔ mpanifoɔ na ɛkyerɛ ɔmo baabi a gold ni wɔ ne nsase na ɔmo sɛ yɛn nsu ɛna yɛn nsase. Nde nsu ɛgyira fa mo a monte ase. Ɛna mo mburu ndua asa na ɔmo yɛ galamsey na ɔmo wu. Ɛnte saa de nsu no, afe na ɛbɛyɛ na kɛse. Na ebusuafo, ɛyɛ Samnaboi nsuyire a afa kuro yi a kyerɛ sɛ amanfo dan, amanfo agyapade asɛ yi. Kelvin Taylor abɛkasa. Na Kelvin Taylor ɛkyerɛ sɛ Samnaboi nsu na yi afa ekuro no ɛyɛ chairman untimi galamsey a ɔyɛ ɛna nam so a kyerɛ sɛ nsu tɔɔ yi afa ekuro no. Building up. Now it is forming into one water. Any baby ako saneba. Enti way is just the beginning. Ya catch him say galamsey na chairman untimi na oye. Na Ghana for ye catch him say Samnaboi na chairman untimi ko wura ho. Judge na or teacher ma want to me case no we a typical example of nyoma also hweso no the judge in the case. Sa assembly see or court no the evidence na ye hia no enie Samnaboi case na chairman want to me akogina court say ayin Samnaboi onya hwe no aftermath ni nie and the actions of chairman want to me ti ekromu a ni nyina asai edan 24 ebuogu ne. Why na ma chairman want to me chance ni say owura kwayebretuom e wo Samnaboi Samuel Abuji. Na mpese bisa Kelvin Taylor say NPP abedi Ghana so 8 good years. Daben ena nsu efa Samnaboi fo. Daben ena nsu ese Samnaboi ekro ni say ana 8 years na NDC bedi nsu no sorry NPP ebedi nsu no na nsu nto. Se na nsu to na omo ye galamsey. We e kire say NDC fo galamsey na mo ye no. Je say top notch. Ɛyɛ top notch a kyerɛ sɛ galamsey a moyɛ no nyasɛm ketewa kɔ moyɛ galamsey a esipi esita ɛnyɛ saa anka nsu ntumi nsɛ ekuro te sɛ NDC fo mpanifo na moyɛ galamsey sen mo ba yi wɔsi galamsey a moyɛ because mo akɔtena opposition 8 years mo sika nyina asa nti mo ba ne de by hook or by crook sɛ mo hyɛ mo moto ma because mo nim is about to yɛ ba bɛkɔ so yi a yɛhu yɛ left from yɛn right NDC fo nankasa moyɛ aware sɛ bia na mo ntimi enwini ti galamsey de mo ye papa na person bisa Kelvin Taylor say adanti e na o push blames ni nyina kogu NPP so na say NDC saint ti say de Kelvin Taylor portray kire Ghana for na I don't think say Ghana ya da so problem o anka Ghana problems ni a solve his excellency John Dramani Mahama by 2 years or 2 years anka Ghana yen problems ni a solve by Kelvin Taylor NDC by just say problems na NPP bejae no NDC abebo ho times 100 enko yie nti Kelvin Taylor indeed so do Ghana te se ne wo kana
Jai say bibia na odi NPP bibia na odi NPP no. Ampa ye ni se na na do wo so galamsey agency em Ghana for kai journalist for to make us sense bi ko si one table so. Examples say nsu na say nti na Ghana for to NPP no. Nti NDC by Kelvin Taylor wo say NDC for mo ye galamsey. So wo your mind ba party say na wo kana. Ese se wotimi ebo mo achi so mo galamsey no mo yo no mo njai. Yen na wo krom ya hu journalist for ahemfofo mpanifo mo ababonten abeka galamsey hu sem se galamsey NDC ba ye de not kra. Nti Kelvin Taylor wontimi mfa ni na blame ni na ngu eye chema wontimi no so se chema wontimi ene wa ye galamsey nti na nam so a Samnaboi nsu afom no. Na chema wontimi no ja galamsey ye no how many years ni it's getting to 2 years obi a mo aba mo di ni enam court enda onam ochina onam ajeso no wa ha no o wani okoya galamsey ha na chama wontimi ya galamsey 8 years ni nsu anto wo Samnaboi ho NDC fo ena Ghana fo mpanifo na politicians monje o man no why monje o man no Ademuntie enne de mo hu de apiepie onipa ba akwa den onipa ba akọ aden papa ye twen now oh, you're coward. I'm saying it. Can Japan a coward? He's a coward. Okasa gbegbe kwa. And Crawford dono. I be di boni amano. But no ankasa no you weak. And I say you who said you who adoring. I say who to me crying you know. Who the the president? Utuwe say nyame ampata dia wa ye Ghana stress nko akure betumi akum. The officer president no e ya agro ho. Can Japan, you think say presidency no ya sabi koto hona menyem wana ede no any time when people before benya political capital che nansei your party start say eba na ya nansei so be kaya eyi enkramofo som ye call ye hu ye mpanifo yi enipa pu ba ye enipa pu ba ye ye kwa sorry dem koda ase che nipa ba ye. And now NPP finally has gotten messages sticking to the thing sabi NPP for sabi NDC for hard. Obi say all my end discuss here no. Ntobeba be dan hu adi. Aden ye ka ba umi ani NPP asena me do say right now nobody recognizes me. It's Obi Akra nkamasem. Obi Akra momidin. Ene sadia epurukusu. Minko usumu kakra. Na omomra mbekasa na sebe why? Because ye koto about the 80 bags of rice beba. Meboa. Ye koto about the 1,000 bags. Ebeba. Or the baba machine. Any hairdresser machine beba. Inti ye nyano no say party no. Because obi ko pepre MP edi. Obeko no ho wakoje support. Inti ye nyano this time it will not work. And I dare any penny or bet you say we shouldn't discuss Ken. Me dane di about so. Me damage you. The amo person mo de Dr. Baumiano. Me damage mo cratching, sir. You can keep us at bay. It will not stop us from the impact we are going to have. You can keep us at bay. It is not going to stop this fire that we are lighting for Dr. Baumia. We are Kenina Peso be the party anymore. Bompire said Baumia baby the president Yako. They can't natural. Next year, mo pa mamon kotwaba. Yes, sano. Utie. Mo pa mo de mo ma 2028 so mamon kotwaba. Won tena fie se nya kan nti mo ntwaba. Yes, sano. Na kan ni bia so mada until Baumia finishes. Kwasi asem na doso. Covering no adoso. Ye profile ko kasa ma party nya na de all of a sudden NPP from penny food to call a radio so kasa because of a re-election. Yeah, the communication and so being sa the communication port to say yes, uncle to so about second vice to the first vice.
e dey be yi no ye the organizer man wa bono troka ene de omutuwe new executive omwe ompa omogba ne se de bia nkai social media ni bi nkoka bi na se bi ono anu mpa na omo se che pantalon any gucci image na ye na se bi we were in it and ye na we went to the police station and ye na se ene de mutumi pie and the current leadership we woman pai boni say they be ombenya Nkwasiafuo an NPP activist is arrested no match chejalebi ano no me kodinegina ho si asema akwa abi abeka terms so three so maintain moa me de be see queen with what ba cho me anko